Onka unhe. Oda mo ncheka no. Sabo so me nson. Oda bo so me nson mo nchi santehene ka na ehwe ogana ha. Yeah, mimi di asona ba Kofi Mensa Abrampa. Nyansapo TV suni meka wo jeso. Me ka Nyansapo na no ajeso se yesane no badwembem. Ohene akwaba. Bokode. We di America 10 ye di aba. Asem bi na aba. Asema ba pantenten fidie so a. Asem wo de bia. So say wo de ye ne udi nkomo a. Sabi eburu ya na ye nya asem no. De ye pankasa. Ti asem no fa ho aho. Na ma mimi se wo asanteman ani mu ahemfo ankasa. Any traditionalist or monyema omo ye ne pa no. Ye pa asantemade na Ghana ha ye de ayo bi. Oh, me de papa bi ni di ye me de pa se afre no ohu ahi. Ohu ahi. Sa papa ni di ye papa. Asante ehu ahi o. Ma hwa mo no. Obi ata asante o. Adenti. E bia me bo asante kotoko aba so se omo ye ade mpo eno mutim boboro mo shego. Ansom de adwuma no mo ye. Referee kura tan. No kura sem na meka. Prayer kura na one ne bebo no. O tan. Kotoko ninti. Asante ninti. Ati asante de ehu o tan. Eye bibi ne yenya ye ne ya mo ebi mu bi. Ye nya yesu bia ye ma obi bi o. Na wonu security wo. Time wa asante to ne bo asese. O hihye de kuro no. Na binum e de tuo te wuram e kum nampo no onim se mere bi beba ama obedwala fatale ahya bakuru ti asante to ne bo ati hihye ne kuro no ne ho akoye tan de ntia ne se ne wo fa ha obi ye president kura na obedi obeye president na oya asante a na ne ho abatan papa ya ode golf o kire ma obekire ma se gedifo ma ensu aka na obi no ye president we akiri ko to say fa to begi golf egu papa ya ni mase em ye bodu to ten ku papa no wanyu bia bone because of asantinti ye papa dubu ahen ye tan ya titi na ma papa wuye because of asantinti ye ho panyi o ma panyi kofo obebo asante because of the krom kwan kura wa ntimi anye because of Ghana ho donti e wi akiri ye be tan o ma panyi kofo asantinti anti asante de ye ho ahi na nsuo bi awo mozo ngokwan mu ho ufiri krofrom usane ba bi a 30 rank no wona krofrom taxi rank nsuo bi da ho efre ne ye nyawo so nsuo ni din no ye nyawo so asante ye nyawo so o ye nyawo so ye ni se so wiase so fa ba bia no na obi atan bi otan bia wo Ghana ha e ya asante ani nyina ye no kura be kankira e se me ho abatan nyina ye me no kura meka na sa ye santini so enti me ho otan wo do wa kana kura me ho nyetan man for time me aka sama kom for kura time because of no kura meka me so meka me wu na me no kura na kumi ohine de ntia ne se sisia no wonim se aba ama ayemra hye abosom we ya ye womu na wie ye ya be hyemra so ohine bia ni Ghana ha ne ka wo de nam obetumi de apart from the registration number plate obetumi de ne somo anase fekokuro wo ma chenso de atare ani wo sabrebi me pese me kire se sisia me no te ha ye kasai ayemra abusumi we kwa wie ya ayemra Ghana ha ebeda ha se wohene bia ni ho senka bia wohene bi ka betu asia bonten kwadwabo bi no e wo sa number plate eye registered number plate free DVLA abanyagi atum ye president nko a wohene bie ni ho an number plate betumi an na hyenso de senka mfato ho yewura ne ka wo yuso na santeman ahosuo bo animu no sa ebo animu no abusumi we nkwa weye no obi enu ho betumi ayusu interior ministry na de bai interior ministry ono debi na interior debi nyenu asem interior nko na material nko interior no mo ye den interior no asede o mo ye ne se ni nsem ahodo amekan wo mo hwe etutu ho anamo niam ahodo bi ene nam kwan mu wo Ghana ha enhye mrase ye register ne ade no wo nyina ahwe bo ho ban wono abu muntaka santehene ba muntaka onne da no a sisi ame no kasai waba abonten one ne ministry na ba
bosumi ya ye wo mu awie ye eye mra wo man ne mutaka oh wo hene mintimi edi se masa santi hene ba mutaka mutaka sem na meke Mohammed Mubarak otumfo ya de a otumi frese mutaka o mo frɛ be ba na ma no anyo oh wo hene bia o se plagia fo o mo de otumfo stick ade bobo VVIP ni VIP bia no ho asɛm no mo ka o hene se masua de o hunu se ye hwehwemu ansa na beba na so ayaba na se wo nim se asante ye ni wa hene o ye wo nyame o okay otumfo nyame kese otumfo nyame kese ye ni wa hene ti bia na parliament chief fo no bia wo ka wa onka ne sa o hene na ho asɛm no wo ka me fon ye wa ha da bia nto wo ankasa wo do wadwene ko ma ye ho asɛm no mo ka de opeso o kire ne se amom se wa ma o hene bia di na o hene be na yusu bie sante hene enti sante hene wasɛm no mbɛkan wa hwene eno ne nte ye de abai oh o hene wadaroma oh nyansapo de o hwe ye da be ne ya ba ye de asɛm bia abrewa yanye mu hwehwemu say I am from Swana. There be me want some no ha. Who is so me one letter no ha. Me one letter no ha from the interior ministry. Muntaka honorable Muntaka Nadano. Muntaka dey see to. On the interior minister say. Telephone na penny. There be or interior minister nye telephone. Enye material. E material nko won kaka ho asem. Opeso o kire se o hene asem ni nie. Medical kaimua just me chire mu chire wo enchiremu na da ha ni nyina ne se opeso o chire se si a wo mu ahunu se kasa hodo bi wo de ma men kan no brofo kasa na me te brofo ese me kan me chire mu chire on be chire o say it may have been overlooked in the post but the new craze of embossing chieftaincy crests rather than number plates on vehicles of supposed traditional rulers is about to be stamped out by the authority. We me kire mu a opeso o kire se a wo mu ahunu sa ahemfo bebrede wo mu cars ne nam a enye number plate akọ DVL ama ya register na bobo animu obehunu ohene bi wo ho a ne flag kro yuso nko na animu na sa number plate ho no enye de DVL age atum se no authorities emranimfo wo mu ebe hye ka ahomra ne DVL fo bebo atu agu afiwe bosumwe ya asem wo mu bebo atu agu a enya asem ketwa kora we all see this follows concern raised by the minister for the interior Mohammed Mubarak Muntaka ni dinwa ni dinwa ha say wo be fan tailor ni dinwa ha over the growing trend where chiefs use their chieftaincy crest on vehicles instead of official registration plates okay yenye nkwala wo Ghana ha okay so ti ase yeah ukọ oman bia mu a ye kan ye kurom kasa yeah so ti ase ukọ Abidjan a omukom kurom kasa ukọ America omukom kurom kasa yeah eti ye besere se mutaka na menim no na on grant interview on kan twi mayi ema monte mo on kan brofu ye mpa brofu se me brofu na me chire brofu nye ye kasa o man kene brofu tie wo so obeka ni twi abusia no kre asem no a ye kan ha no power se kire se wono de bia na nyem ntaka na wonimu no se muntaka memfa mo bom na me bu yafu black se obi play aye muntaka na ekase obi play president ya baba no abeka twi ye papa kufu adu ye bi obi papa be twi jeje kura na se bi na won te bro won twi no so ti ase ade na se mu petumi ni dia mu ka twi mu wi na fe brofo kase ti se ye na nan be do mati ase I say the minister therefore gave chiefs therefore and therefore no nko enya nko na menti o ye mpanyi ebi mu ho a wo montinti na meka na ma kire mu no on samra meka ni fi bu pa sa asem o kan ye wura ho asem no ka pa dia o meka twi man no kra ne se wa mo sante hini din na wankasa do ni ka kan asa ade na mo ka na o hebe na obi me de me hunu bi ka sante hini ho enya nwanwa ya akasa ate ho dada o ya ate ho dada na sa sante ye o man enti sisi a no kire se bosumi we nkwa awieye no ohini me kura nkwa awieye na sante man ye nto aba biem bosumi we nkwa awieye no ne na ho nto aba biem ayante nya na ha na sante ni sese gi omo ye duty gi ni sika na gi na nya bia ho sika ne ko sante ni botom dabi na wa na ko nya ban ho na ko enti ko twebe mane enti ntwa pieto ka wana asante na ye dia o nyo obi adia o enti omo de omo so omo ya yankasa asante ye da ye man dada enti omo de omo form lances
mo de mo license na be de lance ka you ka pa de you say you president ma Asantuma yo president o say nyame na Yesu lance ne ka ya na Kristo fom so nyame ne Yesu na Yesu lance ne ka asma ti da be de nka ho yanka on the interior minister and I'm saying yeah otunfo bana ono amuntaka no ndi ne me se wo meka ne twi ne hu se nanim ni no hene wonte se ba ma yi ono abo muntaka so interior minister me de me on brofo no me nti o nto wo meka ne twi ensem ahodo aye kan nyina wono na da no na taganti wo na no yi a me fa ne se ye court achiman mo ba ya asem si ho class plapla se mahama ba manhia e be di akwasi den no se asem na esi nya ono a ene nkrofo bi detun so ono a ene o kan brofo na o kan twi nti we ne o meka ne twi ma monti odemra ba ho o kire se regulation 10 of the road traffic regulation 2012 sante hene numa asem ene Supreme Court e de ye adwuma timra we nko ba enra we de nko ba bia emra we nko ba bia wo de so ye brema hu sante hene ka no wate ka no onka unhe wo de mo nchika no sabo so me nson wo de bo so me so mo chi sante hene ka ne ye hwe ogana ha abo be wu opere me to mba ya ne ate ho ya kura ya ate ho awie ya kwesi ka ma Bank of Ghana ajetum wonte se sante hene ka Consumer Bank of Ghana ajetum anya omo fatu baby ohine anya omo no kura ne se nye omo a enka ya ntu fama o ma hwe ne ye kura o ma hwe eye o se akufu ado kan eni o ma hwe ne ye wo de wo hwe ne ye ba o mo no mo kire no mo kire hwe ne ye kura o ma hwe ne ne nka o so o mo hwe ne ye no o se ko mo hwe ne ye o mo ba kire na de we kura anya tworo so ta se Ghana ye mfa tworo anya hwe akonya kura wo kodi a ya abakwasem na abakoka enti we ya abakwasem we wo konkran ne kokan wo kwade twam ya eni o mo kuma so be kan asem be ni omla manhia no yam sentrafo nyina nko mfa kamla nkosi ne so no me ka asem kro na no ho man no sore nko mo ha mo na Asante yankasa kra ne we na ye nwanwa yenim se besi na sisi a yete ye se ko ba se yi muntaka e na aka eti a wo de wo so wo nim se ye ono a wo so nyi ono a eti sisi ai mi de minim se ono a wo so de onim se ono a eti sisi ai a ye sori akodi pese me hunu se ore na aka on grant interview no nkatwi sa na wo de ebe mu ade adi na wunya video no a ye brofo kasa kra ye ono a eno kra wunyini dabi ntiase on se Asante hene ne atena se adi asem aka brofo da okatwi gise bi asem bi wo ho na se be call the whole world a ena o ka brofo kra adi sa asem wo ya mo kan the whole world asem e Ghana ha ya asem to mekatwi man ni nti o Asante kra hene kra katwi na wo katwi na ire o meka na wo kote se ye ono anso e se bi akoba se de wo kan obe antwi ni bamu a na se ye ono muntaka na ya se be hwehwem ni ahudenti muntaka kan sa o ni se hwehwem bi o e be hwehwem so bi na abo ne pa o se bi obi na aka asema se ne ntimi nyanyina so bia because me de brofo no de me nyintu because Asante hene ni me fa brofo nko ho ohene ne mamisa se koba se asem a wo kan ye no kra e de na bema muntaka a wo ye was dano ne video bi ene bra ne ye okopre sa di bre no anase mampanyini yi no ya point no a wo mototo na no o kire se kumase ha ne ye wo no etete no Asante hene ba ne ba ye nyina ni fise na de na nkebe ma na kasa enam je se ebia na o mudi na hye mutaka no kwa ebi so na mutaka so anhwe ohene video no ma hwe bia ye on na ekon enam kire se ebia na mutaka wa anhwe asem na o ya omo pese omo de adina di animu ena ebi omo sum ni video wo sa ade we mu anti wo de ogitum se ye fidi sum ebia fidie bi no omo sum no so ti ase ena nya sa nne na ade we besi Asante dane man yo tama Ghana be ba na Asante wo hodada wo so ti ase enti no unti me kan kire se ade bi na be ye Ghana ye be me se me de minim sa Asante bete no ne be fa ne ma bi fi ya ena de abufu ba ba bete no ye wa ha na yewura ye kwan ya wo kan ama no o ma yi mu ha no mo de ene no kre me kra me WhatsApp so said the emranti mienu bi besi di matem no mo nya Asantefo ni nyina ne say yo mahi se kwan no me de ato me WhatsApp wo mu di matem pa e me kokko wie se Asantefo kire wo mo ho e de enti na mu kura mo flag na afi mu se be ye mo kwan na say flag no so obi aso wie bi endo mo hu ya na se de na buru ba ka ni no na say flag fo bibiri aba ana no de no mo ka ye de yemfa ho
Yeah, baka si baby. Nti asem yi ba ye na ama ye ba na so e be bisa. E de na be me na basa. De be me na banse sante o sa sante tene ho duru tam sa sante tene ho nti niam bi wo ho amaka so be mistake ya bas papa tene ho. Aha, na ye simple. Oh, ye simple. Simple kra. Wo de o te ya we hu. Wo betum. Na nim sa de we kra sa am na bo tumfo ayi na nim. Nya Ghana ha na ye no. O da nya Ghana ha. Hwe. Ofu plane, ade na kasa kra fu plane e ba. Ade you know. Me na me ka kira. Ho na betu ni de sini bu so na ye. Oka say man panye aduane na kofo kwa na ehwan kwose ne na. Ohene ye nya amonyosem na so nsusu se bia de muntaka kan beboa ma ahyan ahodo bia wo number plate ne ya ma men ka sem kire ehyan be ho asem wo se ahemfo hyen enti ahemfo hyen na wo hunu hyen abi bo ho a chi no ne hu ohene kura ne dia ase we tie o se vice president kura bi monica enim just a president vice president ye wo hwan Jen Nana. Hey, Masa, Asante, who do say president? Asasi bi otisu bi wa hene na de ma no. Okay. Ghana ha, ade ma me tu ahemfo pretend say yan fire sas sem ama amanyosem wo. Ukwa bigan ha ya. Wuntimi nto asasi den aban ne de be ma wo. Okay. Ye ha de asase ne mom ye nananom na kun ye no mdo mogya tutu ye ho. Enya ahemfo Ghana national team amanyofo ma na. Ye ne ra asasi ni no. Amanyofo amanyoni bi adi amanyoni be na ndi wom so nananum moja eti ye no na ye gina so so ti ase eno na ye gina so ye ne la asase ni na ye gina so moja na ye nananum wu ye no e de gi asase to horo eno na ye gina so na nya usuku a wakọ a wo be ye president ho asem ye gina so ohene me ntimi nka nkire mu ntaka me na mabeka na asem de we de ma me ohia me ma usima sini ba aduasa na nka wa aka chen so o mekire mu twi de metima kan say edin na omode abasa ye mutaka no me de minim say ye mutaka minim say sante hene ba mutaka na mmom say de ba ma me nyina agi adi say de omo kan ye no kora ne say on do mekire mu twi why o mekire sem a mekire on pa kora na o de adani mutaka din abehye ho no o mekire mu twi no bi ne din abehye eno na wo pese obeti aso say me pese meti ase be Ghana ha ye wo bibiri wa ha ye fogire wa ha wo ti bi obi na ayesa na say yente ne ase yakwa sika bi ebi say ye fake ebi say ye real money enso ya ante ho asem bia ba bi ekọ ye so ti ase e beto ba say fogire ni bia wo de o meka ne twi why so kwa nkran dia so onye mlahye dwobofo o kan say o ye mlahye bedwani o ye mlahye bedwani o ye honorable se me kwana na say so say minister ento na etela for minister pani say say na wo afa no material for minister ya interior on the man e bia na asem ne mfiri mo ho me dia gisam tiri twi o hine yemfa mutaka de nsi say so yenwie no say no de say wa me yahwefo ate ase say kire bia muntaka ba bonten be kire mu twi anka wo benya kura obakuma se ana wo hobi na nka wa wate na nka wo say ye ono muntaka no santehene bana and otimi ka ne ya wa ya fra ni mu why na unu masem fofre ho wo so de kura odi biba oh ohina se wo de wani tua ye betwa odwira o nti ya hotie na etwa odwira o ye nka obi atiri momu ama yanka Nyansapo hu se ohina ye de asema ba bonten a enya no kura ya ka bie won say na no ni mu ye video ka jom se odwira ya de ahotie na etwa e waka ya man hini fo nkwaso na be wu o ayine Pentecost asofo ni bi ason panimfo wo mu edi mu wo mu nsi biem sai sa wam de ndie wo ho se si obi kura ya de a swimming pool no mo de boss no amasa ye fofra Dabi National Cathedral no na de asem bi na Pentecost ya no de ndie wo ho bi ya wo ho se Dabi enye no asem o na de asem ena enye prison eze prison no kura no obi ya de a ye so de ne kwoto ayi prison sa aka wo se mfam konsa wam e ho no mo mpa efe obo nyina park nyina wo omako santehene ho na obi anya boni akọ prison ya sumo omako santehene ho na ayifo no Pentecost fo Dabi prison na ohene no kura na me ka na fidie yi so me committee ya ehwe konfano chinsie no me number da so bi bloggers ya ye ko ho ye ho ade nyina me number da so bi omo maaye na de Pentecost fo aye omo maaye omo ma so bi o da bi obi anyim obi a omo kom ye papa mpanim fo omo betimi anyim so e de anyim omo ko so omo ko che santehene ska asampa na meka ale oh and then say we asem ya de baby wadaruma producer producer asem o de be produce me
ene de me meye me hwehwe mu ahunu no enye ntro ba me kire wade omako cheska ba me kire wade santehene ye nche ni sika deputy sa ye nche ni sika untimi nkoma santehene sika se deputy we bia wo de deputy adwuma wo ye wo de bɔ namba santehene kura mfa ne san so sikam wo obedwamu ana afie efie nyina wo ka asɛm ne o santehene mfa ne san so sikam se wo ye wo hene na so pɛ so ye santehene a o se wo accountant unim sese eduru afi no kɔ na wieye na santehene ebema ne mmerewa ne yerenom nkonwasoafo ene ne yeremu omo na nam ware omo ahen yerefo mo musika santehene mfa ne san sika nso obian mu nka se wo je we die ni owema we santehene nkan sika nkan ko homa sika mu obia da santehene mfa ne san so sika mu ada woden sa so madi ni sika be kwa akiri sese ye de santehene wo frɛ Friska ni yankan sika David era na Pentecost wa de omo de sika koma santehene so on fanyere omo de akoma no se wenye ayi konfa no chi asem eti omo de omo si ne so no hene omo si ne so ya wono de sika ne ma de ode ye de no kro ma nka me pese me hunu botaya omo de call ya na one envelope mana envelope brown na so chen white na ka ho na no envelope mu nti kan twika sɛ boamu ade to omo ye sɛ wo hene no de ma yewura chiame ɛna o se yewura chiame otumfo boamu ade hwɛ nkɔfo nya asɛm o man ka sɛ da o man nya asɛm o se twom de ntoma gye omo ko o omo wie ko omo bompa ye kwa omo bompa ye wie ko da wo de me papa katankra chi anya de so ho twom de bia adai omo hia de bia kire enwa be 48 kwan be so na sa asɔre no mbotwa no matwa muntwa na sɛ me mekɔ ba mo matwa gwan no mo ntwa asɔre mo nyuma asɔre efiri asante asase so nkɔ wo di sika kɔma santehene na de wɔyɛ judge ana magistrate na asamba akonso no sɛ de ama wo kasa santehene so scam yi na ye de di kan na megie die ne sɛ yewura anyi sika no onye won so sika da bia wo sika che santehene na de sika betwa santehene bo wo de ma yewura chiame sɛ wo de ba kɔ collection ɛne aso nim ɛne da hɔ yi ye nkola wa hemfie o chiame ya no ansi kra na yewura sɛ fam wo mfa nkɔto collection mo ko obi ebon pai ma yaje wo di sika be hye santehene nsam na wie de camera ka capture no e de na ko bo waso dem sɛ okura ko ma santehene sika aka santehene akonnwa no efiri suru na ba yo pin solo mo na ne be ka sa asɛm o ka sɛ ye nkola na egu sante tinke ni so wo mu wura fie hɔ kra ni so wo kra wo so mu twa wo twom e twom de bia kra nwa sɛ enwa 48 ɛna nsa de sɛ ye kɔ ba bi o mo ye Guinness na ano ba ye pese ka ba 50 na snap no aburukyire de papa no no so kra ka ba 50 ne de akyire na mo de aba na ke de atwa ogira yenni sunsun mu nkomo kakra ade asofo ya ye wo mo ya asofo de nanso wa machi obi ya asofo a onye sunsun madwuma o da bi obi ya asofo a twi kase mo ye weda oso mo problem card e bo mu aso okay nti onye sunsun madwuma ye mfa ne se de wo kan enti wo mo de sika yakoi anamontuo ben na wo free se na nka wo se omo ye efa so ne mo menye say omudi cameras ne ade be di akire so mo ye ne say santehene de betu dwa say osiesie gin adofo meboa no enti kam kra mbetim de abase bia o sika ye de so ye de beboa gin no eni na nka wa ma frem panimfo a omo dan no na omo agi na omo atwere wudi ne de akobo timetable na akobo wo say e bia aso Pentecost asori esu de say beboa na wo santehene boa mu ade ne sen e bia de omo so na ehunu kasa oh o sha ngo kasa o kasa no hwetun fo ni ani wa hunu ka santehene kasa na hwene ni oba ayi de ohene na omo de kosi no so no se ahemfie de wuntumi nkwa akwa wo se wo fa ahemfo ne bia wo de asem besi omo so omo de ato yewura chiame anim ansa na santehene ate eti ohene omo fa no na wo yiyi envelopes no to odi kan fa kase no a eye brown no anya bible eye sika o ye so mo sika oh ohene eye sika eno mje mo ko eno ode brown envelope ne ma o cheche mu akire wura chiame Pentecost for o e batu safra mo akire so mede so mo de abaye wura anyi o do mo ko safra o mo ne achi o mo de bia o mo hia de bia akire ebe o mo hia de bia akire ade eye adebuo no o ma mu ana sese o ye sa wo so ya sante so mutumi fa sika nkohye santehene nsem se wanje oto wo de ode ma chiame no se nko mfa ba amfa ma santehene ebi si dabai yenye ba wurumfo ne bi o
and obi aba so baba for there ye nye kutumfo nye sekio and wa gigi nkrofo obon ogofo apro and wa gi sika de akɔhye dan ho nti sɛ okofa sika so rekoma santehina wo de bakwa koto collection right so wontimi mo agi ni bia akoto collection iti no ko bana sa na white bi de achi ni nyina obemu om de akɔ sɛ white ni omi de akɔ ale bombo na de beto abo otumfo ana white ne de obo sɛ yewura ahenkwafo ne yewura achi ano nyina na sɛ ahenkwafo otumfo nya ahenkwa enti santehina anyene de ona baje de kwada kwaje is wan ko pentecost wan ko soma iti wo video na ntempa na chiame ne de envelopes ni nyina asa kɔma pentecost fo koto collection wo de ni obedi o nyina koto collection eni sa wo de na oje collection so ne bi o mu uni sika say something no okay so what I say yeah and I mean process o mo fam pentecost for mo ma otumfo nim dana o maba de no ote so panyina no ote so bai san no ye no ma ehunu bibisa e mo dem ba san nema eh woni se betom lewi a asantefo bi bebre na tan na santehene de waje bribe na asamba na waje sika no aka asamba na waje sika na waka so what I say na se pentecost for no smart Oma tieti asem ni binti oma de santehene no mo twedi pictures ya nka se santehene asem si anu agiska e de asem na ne wade nkoma sika na no ansi kwa no se fanko na ewula no tena gwa so odi asem a onye nipa o sa hwe boso mpa na esiworo na aka bibi so omo so asante so nti we dadu achi amamu kura no asante sunsun be yom bibi ana omo de omo sore ne de omo hweye ense nipa be wu asore mu no black abadu aso pa mbe ye Europe sika we hunti Omo kwa busa. Somso me sunsun maduma. Omo kwa sunsun aso de bebre wo. Wo de ade akoma santene no reject. Na no ya friends ye di blo nya wie ya o tena se o se adofo me che na de. Obi kura de poma ne ba e wanje. Obi di chinie ne ba e wanje. E ba ne se na sike betuma to chinie be 50 wopo. Santene nya akwala wo. Wo ye sunsun man kasa ne te ho. Nti utimi ko bo po ofie. Na ba me kanchire no obesane mu akire wo. Santene me tre so na ma sori. Oba sana opposition sika ye de ye hia sika o ye hia wodo omo wie no yewura na ote ho na no omo bompaye obaje mpaye ono baje enso ompaye ya chiri nyina sunsun no beso awo mo so ono sante ni de ono de okra opposition ye na so bompaye ma obaje oje obia na mom se ofo kwa bi so no ompa baka je se kwa ya fa so mpe me pen life o se eduru baby na kufa do okoba bi oso ahene bi nsori okay because of sika na bi ankrofo bi agigi na santini betu akoma sika na ba kase na nim do ope always kase santini sika je kofi ada uruma ye wo bi oho a wo che wade ane ne ye bi obeye ne mpofirim a wobutumi fu ma wuja ama ne ko we na abufu o ma na anya bufu e bi ebeye ne se o mabu manim tia o momenti amamre no munim nto mon kono mon samre bi amamre no munim emum so mba so mo de bebo agi dia mba so de bebo agi nya santini no so de question nsem ye wo mo de bekwa question nsem na odi bia beda yewura asese yewura papa fo e bebo agi no wada mo ase na se santini bua mo ade na ba wi aso abua santini da omo mo ton sase santini kan ho wan de betima ka na sase o ton santini ton man eso bia so de no ko ton sase kra ne bedi santini atem ala obi aso bedi atem pentecost so bedi atem ala ayo mo de be enim da won't first come dia to ya no nsuo no esi twitwi enipa no bi ka omo kwa de omo anka se ewi omo fa nkɔbo akonfa no che omo che se omo agege muburofo sika wo ama ebi mu kra ma mefo bebre nya adwuma nya no omo de aba wa mfa sika ko ma no ko santene odi sika ede eti sa sika no de ba no e be duru 5 billion wo ma mi ma me ya ne ya cheche na no yoko gamanche enkran o ma no 5 billion so mfa mie photo for school mo kana bro education fund baby okobia no on first SK bi nko and it was come before 5 billion for na say and it SK bi metiana ale nkora wa asante me mana bibi sa ba ya mo mfra me fa me puma me kwala nko kotiri so tia se ba sa mo mele mentem apeja puma ama me ba shimi se se ba sa no mutiri nkukwa omukwa omkoda no madwene ni pension ni nyina na sante hina nim nam se de puma boat ma dwane Mama tram me boss o mensu ko fia wasu so ho asa achu de ye be sa achu de bia ye won nem bi wo amasa o kan mai wa nya bole gadwo mu ye be sere se
sika etimi ya ade ba nye bibia na sika timi ya nti ebesere emfa sika enko sante hinanim dabi enye buo ene tia sante mbra sante hene nko ana wo hene bia ye dia sante di nim okay oyo hene na bagia emfa ye ho oyo hene na so he fan show fuguma enye asem ni mu ye sante hene ya woni mu mra nim dede de onye ebi nsida na oja ide ale ne ho kire no abusia nyansa ti na so ohia adofo mo wa no pese ohunu do ana sante do no ne mindful de do no ti no si asante e mu se sika omutu etuaye no aba no ebetuma yigina na nso we de gina ye omo ye kopa omo ye ko ohene media na mente ase ne se penti me hunu wo mudin wo list no wo mo ababu ani bi na wonim se de bia na me bo ho dawuro se sante hini sika na wo so wogege no ampifo na mantua no nyina yebetumo wo se nyam bia yetu wo mo so afi no watwe madwene siso ampifo bebre lusu wo mu sit wantua se kosi bra ne yeto aba no wo mo ababu akora nuten na sante no mo ka mu no ampifo na wa sante mo yesei no mo yesei ne ka sei o mo do so pa no mo yesei tutu wo mu nyina ya tutu wo nyina so ti ase mutakatua ai onya ni seat o onya ese ona ye material for na ayinya ni seat ni asenso boachi nso nya onso tua ai onso tua ai na ho abi bi tua ni pa be 7 ni tua o 7 ni obi anya ni seat obi anya wo se mususu man kranye mo dedo ko amahwemachi na ha de be mo nya ni munya o hene nya politics obaka che se ba sa mbulusu abuzi Nyansapo TV suni yahwefo ne yetiefo black powers ne yeni di nkomo no kra ne se asem no eba na ye kire yeso a so hunu se meda ho anajo ne ye frefre black powers na atimi hu se ye pensem bi ne pomasibre ene ne nyi ano na atie enti saya na wo beto ye nsem ne bi wo kasamfonyine no so a broni se don't take it personal ye nsemtwerefo sebi ye guest na sem wo beka no san koni yi a ye twini besi kwan nim emo kana de babua ye fidie no nanso black powers de no kora mo ya dansefo sensem bi ya de baba bia no wo yi anu yi mani si asem so besi po tina bre bia ye ba na kache ebetena nue ya asema ntate ya ne ade ya wewewe ye ye so oman no ne asante dan wo ho na nwura ne ye pe ne ya betena ha kwankwa nue ya asem frama fi ye ho no debre dan wo ho obi meka ya bobra enti emfa yi nka asema mabobra yi black powers no abusia mimi din dia asena ba ko fi mensa abrampa black no bia onim se ne baketo 5 years wo ne ka de he ahin ka na mbeto no de ba no wo rasta wo ne ka eti wo betimi do ho atoto me ka de he ayi rubber de ne bia na wo ne ka ne keto 24 na me maton na no yayi esiwe me ba ne ka ne safo agu ho ni safo agu ya ne ka panyini kra na wa ye stubborn no ono ne ka ne rinjo ba de wa pam no de mapam no ono ne ka ne rinjo ba na wo ba 5 years wo ka ohwe sesi asofo idie yo hu na me bisa se asofo Pentecost for na abai se asori bia na assemblies for nso ayo madwene se wo mo ba no wo mo de no wo de bande bia wo mbeduru a wo behunu masem ka menua sante hene se ukofa gold trader 5 na wa hunu baabi o so de fa na de ko ni mu o ba reject onye nkwala ahene o ndan obi o ade na ho obi a wo ne cha dada kra wo fi aka wa tole center oze obi da de cha dada e wo fi aka e ho tole center na ofi se kotun for dada papa dada e Pentecost what ada so ada na ka ni pe be kwa hwe on ba ya hwehwe afa ho awura am ye tu eska akọ atata nkro mu hu Yesu da enema se ya na mo ya na ye ho asante ye ho azem o se asante ho yes mo de mo ho ye de ye ho ya na ye firi epem eye ade se me sante hini etwam no se mafo da ho na mentietia wo so ameda ho ma me wura tietia me so sa ba wonsem ko awura de wonti won tie bitiri so peche no na nya me record se sante hini de tie bitiri so peche ye emfanye calendar awura de a ye ku ye ho ma ye hene ade na de wonti mun hype wo hene se me
santehini na baabi na ne car tie pai na ho ye nya bi na obi ka kire me se me kamalo na me timu no kura no me mfa mma no me car tie mfa nhye santehini kare ma meye me na me ka kire o ye firi ye pem na do ye hene wo nye o car tie ba ko me de kamalo akwaje car tie ba ko because of me rent se me ne santehini nam na obi tutu abo santehini na me hu amede me ho bagi me na me ka kire o osomura adenti na wase me ye nhwe ha na ye wura konya problem abrame me wo ho ye den me suman kwa nkura me mfa ne nko baabi emetuo nto aba me medi mani hu me mfa me ho nge papa ne nidi emfa ne tiri nidi no me ye mayi kama na me ko twen ma sante hini ko wu a me metu ma sante ne yi sante ni bi atiri me nko a otue ato sisi a obeye enye se yetia na wo ka moja no wo ho sunsum no so wo ho se ye de ho aba afode am ye wura aden na wo de ye wo ya fa ho ba afode am wura wonim se Ghana ha nipa mienu pe ne timi stop mu sunsum sem se me ya ade bi na be kofa sante hini ene sumankwa hini asa amukwa sumankwa hini timi se me ya ade wo timi tia na mafo jade wo ye no me musa papa ne question be jade me ye bia cause me pese me ya ade be gu nani mu ase ohine ye wie ye sorry ye fidie so na ye wie nkomo no na mami misa de twa to yi me bi na ena otum fa mami wu ye no na ye be twatire o twatire me mai wo ho ye dai me de me ba ne tibe kwakọ ma santene se fa si o ma me wo foforo ara me twa wo na se mo kwahwe ama we ma na ye de mo bi twatire mo ma trim tantan we ye de mo ni me ma ne o mo ti fempu ye de do ya santi o che bate me kura kam ne bi tibe kwakọ nkanye mate kaya ni mo nyam kura se me miti de disi santene ma kan tiri na mo na ni prepare ya asa ya do santi o mate na unum kasa bia ehu o de kanona yen so so kasa yesi be ko mbuni sen yesi santi hini kumman hini twadura what is ase mo bi da santi hini ko na otimi kumman hini twadura what is ase mo bi ache so what bi da santi hini ene kumman hini twadura ajeje eti dua na ye betwa na man hini fo mo nya kafo ye beba ho ne ye di ho fi wo hu bia ye do betwa dua sese o so pa ahote ye beba ho ye beba betwa odura wro ye beba ho ne ye bedi nkomo asante kasa emu oduru awurate santi hini netim kumman hini twadura ye beba ho abedi ho nkomo ye nim se ye betwa dura ye nim se ye betwa dura ye bedi ho nkomo ansa menya man hini o black ya sorry afidie so tu am a won no we ko na da baby won ene tire na je atwa o na di se de se be se sante hini ne tu man hini twadura wenye kumasem na bi nam wiem e bi so bi cha cha gu na ko be se maburu sen yesi na ewuro sa no asa so e wo so kra ndi fanhye utim fanhye etu no ne etu aba ne tofom da sofo e dia na mpesem bisa ne se wo kan bibi senka wo se ho na wo mu chi wo mu de dua ananse mpo wo mu koi wo se ye fra wo mu chi wo mu de dua na bia na wo mu koi ko ba se wo mu de dua to eba e bia wo mu koi ni ebeti wo mu na so sa ade amoye no enye mra kwan so wo mu ba wo se ye wura som no oje wo dua to ano dua to anje bo som se ni akola wo fun a na so ko papa chewa ya man ka de wo ne mo YouTube tiri mu de na nyam bia na mpuse mbusa question ba ko anyam bia wo mu ba na kamera ka wo mu enne ma yenya video yi camera si twa nti na ma ye hunu video na asore fo na wo mu camera ma hunu obi a na wo hye wo mu jacket de then so me je adi sanse bia na nko mu pe picture bia wo mu de beto ahwehwem de abo mo aso de mu ana wo mu office wo se yakọ santehene wa ko chene Yesu no mu kan fa mebo abusuya de nkomo ne besia ye ne black power na ebedi nkomo ye di nkomo afa interior on de wo fa wo se wo mu ya material fo ema kokoduru se mahemfo wo mamu ha bebre ne se bebre mpo ahemfo wo mamu ha nyina bosom ye wieye ma ya de se wo mo number plate ahodo enkonkoye wo mo ahensem ahosuo ye ba ya ansa ne ye ba fidie so ne black idi nkomo kire ne cars ahodo bi kura wo ho numbers ye go kura bi nuru mienu bi kura ye 15 ede dada ho enti ho nkomo ne ye ba bedi ne na fei Pentecost for near Mahudu Mukoye, was Santehino, was Kana come the coaching. I hear soon.
ene honam famu ananka wo se dedua chie bi kura bam ye de Nyansapo ye wo ho ye hwe se bi adwato na beba anana nanom behwe ahunu mfonso a Pentecost mpanimfuo yi aye na ya chi wo mu dedua se ba pa ye besan ba ne abedi ho nkomo me din dia so na ba Kofi Mensa Abrampa asedan koma producer cameraman Appiah ntokwa no openenso mende obade ya adom na ode ye nkwache ye ne a ye besan so ahia makra Nyansapo TV suni ayaje so se sane no badwemba kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame